Then baby potting asisia me no itina e kase. Yo, dini e consign hereby spiritual center. Na sisia we Dobro Nsawam Road, Dobro branch na your way. Eja mi bisa enko ensign hereby and spiritual center. Dia dwumadi potting and amudi wo dwumadi center ha. Me da se bebre. Enko ensign hereby and spiritual center. Eya biaya ye de habama ene mpaibo ene oils ene bathing waters ene ye adwuma ye de eboa enipa bebre obi biara a ohia mo bi oba ha obenya na yaresa na bibisa asofo ene nipa obia betumi aba na se ye wonipa e wo so oba se afidwe mu ha yo me da se bebre obi biara a o wasase su betumi aba asofo betumi aba edusifo betumi aba malamfo betumi aba obi biara ankura su betumi aba because obiara ne hawo bi de yade obi de sunsun ensem ni nyina oba nkonsan a eho solution ewo ajami ni kan bisa e ba ne daye sum a obetumi sum daye enta ha me gidi se bibia betumi akoye ama se nya wo kire nyankopon ne hene bibia bekoyi ama wala sana ba sum daye a mo ai chesi wo ne wase kire nti wo ba nkonsan a yede nyama beto na akwa mama wo amo nya so faso na nkonsan heba and spiritual center yi me bisa dwumadie ben asofosem anase eye abusonsem ana yo me da se bebre ye de na me di kankan eye mpaibo ene sunsun ma kwankire ene ayaresa ene yedi hujuma ba de ye mpaibo kwanso na wo kita bible so na ye mpaibo de a no bi enim se follow Kristo me bisa yale ben poten na wotumi di hujuma pa e wo center ha yo me da se bebre yade egu ahodo ebi biara ti se etwere stroke diabetic yade ahodo bebre e kwa san bo obi o ya to na dro obi yare obi also a onyinsen a afam oba ni nyina na wo pa wo dro eno so wo ba ni nyina etumi ma ho ayaresa edom ni nyama bebre wo ne mo ba nkonsan a wo hawa wo de beba ni e be kire wo akwan yo mimbisa e bia no obi ehwehwe wa kira kwan anaso obi pe wo dwumadie me kire wo product bia ton a ekwan wo ho sa ekwan wo ho wunya se obetukura koton a wo ba nkonsan a wo benya bi ye product na nya me kire mu ni se ni nyina free America enya African product ndia ma wo di yesunsun mu nyuma ma ekontem na me bisa se ye pe apart from ha no ebi ni branch ni ye ni ba bia bio me ba cho da bi emfitiase de ahaya na wo benya bi ankwa do bro hai na wo benya bi ansa se sia de branch ni bi ni ba bia na me bisa asembise etwa to okra butaye ben pa na siwani sunti a odi saa nyuma ba se na be boa omo huhum wo fo ma ni omo amu yale butaye poten be na siwani so me da wasi bebre butaye a esi enkonsan ni sunti a ye di saa butaye ba ye se ye betumi agi amanfo afri ohaw amanye yade kwadanda eni amanye nyina mu ese ebegina ama obi enya ne nkoso enkanko do hia efuna wo ba obenya bi de ewon adwumasem eka amanihu da ye bone yare dom ni nyina obefri ti ye hwese Ghana man ni wiase man nyina beba enkonsan no benya mpuntu eno ene sabotaye na ediba beboa man Ghana na mi bisa obi wo ho a o statisia obeka se bi a oba memo sika meyese eno o ye hu bibi kakra me da se bebre sika dro de nya bi wo ya tina me kai ha ye mpaebo bia ene akwankyere bia na mo se wo ye adwuma na enkoso a na wo pa adwuma na enkoso a wo akwankyere wo na mo pa se fasika baji sika ana me wo kwan a makire wo se kwa ha sika gu ha de nyankopon ani me no kure ebi ni aso ye eno nka ye adwuma no eja sisi a mi bisa mi ba ye mi akasa mani twia me hu ndro ne bebre wo ha na eja mi bisa se sa nyama ye wo ha yi butaye ben pa na se dwumadie ben na tumidi me da se bebre wo we from bathing waters eye nsuo bi a yakeka na bamba ne nyama afra a ye dware we wo hwa ye friend spiritual cleansing obi biara wo hia spiritual bathing wo sunsun mu no ese se wo tumi te won na wo tumi bomba ye nyankopon agye so enti we se wo ba ne amawa ye wo ho quotation a ye de mawo a ye kire wo ye friend spiritual cleansing e bia ko use Psalm 51
na fa bompa ye ne a kyerɛw bra wo de be bompa ye no na wonya wayaresa saa nso ye fa we a we coconut we ye coconut or coconut oil saa na wo so coconut bath eno so ye de hwehwe prie kwan ama yedie de eno so di dware a saa na we ye 3 kings wines ni na enyansafo miensa na omukọ ewu Jesus Christ omukọ no ni je no so ba e kire wo ho kwan se na obayi so a wonim die ene wo kan ko beba we ye fruit of life abrabom se na yedie ebeba nje bia ne die se ne a ne nkoso etie yo dia wotumi a kire me nyama we nyina mama te ase eja yemfa ye ne enkire ha me mo se love interest ne yes ni bebre different obetumi a kire ye niane nyina tumi ye se ne be ya obi wa akire ana so obi hwe me nu mienu a na otu anamo aba enko nsan a na onimbotaye a ode ba na se niane nti a okokoten yo me na se bebre oyels ne bia ne najuma a eye obi bia woni de we ye freno Sagittarius eno no ejuma ye ne se wo ye wo bosumi a woto so enwotwe no mu no wo ye lenie na se obi biara a wo be use no ye ma wo direct na wo to be use e ka wa bra bo ho na etuma bie kwan ama wo ebi biara wa biara ne ejuma ye ebi ye desire de ebi ye bie kwan ebi ye de kire kwan o kire mi se sa oye we we obi a ye wo bosumi e to so nwotwe a na chese bosumi e di mu nyina obi e be wo no bia e wo ye le wo so yusu ye obi a ne no ye wo se wo guso a wo hwe me hu adwi mi ye papa enya na anka menya hu bida eja yanto aso na oya ni tifita enzo obe kire mi ni din kakra e duma e the Queen of Shiva oil no enya sabe Queen of Shiva senating boa ama especially madudo na obo oso nante a onya bema ma onse ne pe wa dress shepe onamo a obi anse ne pe obekwa na wase aba eno no ba ye wo mo kwankire ai senia ye kire wo be yuzu senia wo namo a wo so be yi wo pie am ye wo se ampa ko yoba nti ubenya obokafo na wo ne na ware eja ye toaso na oya me hu green colors bebe eja green so dwuma be na edie na colors ye wo we green ya wo hu ni sa ye fa ne healing oil yare de obi ho oyare no obesa ne yade sunsun mu niema no obe use oil healing oil ama bria ogusu sra ne won paebo ene wa dro ana ye dry de kanu no na eboa amonya yaresa yo ye be da asisi a wa kire me nyama bebre bia oil ni tumi ye ama enne me hu se bosumi bia ewu bia no e wo se onya ho oil betumi aboa wa ablabom eja ye nko me hu se canels ni different so bebre wo ha obetumi anya bere na wa kire mu kakra se ye be ya obi etu anamo no wa ba enko nsan a obetumi ehu se me ba ha we na me koto me ba ha we na me kowe eja kire mu kakra we da se bebre wo ye candle ye friend Germany wa ye wo May 12 May up to 12 June wo candle ni bosumi a ye wo from 12 May up to 20th June wo candle ni ye friend Germany entino wo direction na ma ye kire wo ni quotation na ye ma wo de bo mpaye ma unya wa na wo so si so a na wo ade ani se ebedi announce on 7 days and sana asa eja wa ma me hu adwiri mi kakra ugusu a o hwe enkonsan and spiritual herbal center me da say ma ena me hu se sa na kende aye yusu no ye wo bosumi biara ye wo mu a betumi ayuso kende eja different na to ye si we so dwumedie be na egi yo to we Florida water na kese ni dodo na ase dem Florida water you from Florida water na Florida water de dodo na ate wo Ghana edi juma bebre eboa epamu sunsun boni opiti wo ofie a sunsun boni bia ma wo etumi de fifa ofie e de gunso so dware eti wo free enyama bi hu cleansing cry ye etumi isu Florida water e de cleanse ye ho saa so na eboa utumi so de kakra gunso na wanom esan en na ne cholesterol ne nyama di Florida water de eno so ye ade papa
ɛwɔ ɛnkɔnsan ɛgyentoa so wakyerɛkyerɛ me wei nyinaa sɛ na mehu sɛ candles bi si hɔ te sɛ nipa ebi nso gyina hɔ te sɛ obi okuta akwara ɛno nso dwumadie pɔtɛn bɛn na edi wɔ ɛndaase bebree sunsun mu wɔyɛ fɛ no school candle yɛde edi dwuma sɛ wohia mmoa ɛwɔ yɔnko nipa hɔ wɔ yɔnko nipa hɔ na ebia wɔn nim sɛ ɔbɛtumi aboa ebia wo maame bi wo papa bi wo ɔfa bi wohia mmoa wɔ nipa hɔ a candle wei ɛna wo ba yɛ use na wo director bi so bi hɔ a when yɛ use edidi saa adwuma no ɛwɔ sunsun mu de ma wo wɔn nso yɛde yɛn awaresɛm bi a wote awadeɛ no mato ɔmoda na maso ka yɛbɛyɛ a yo ɛno nie yɛde yɛ awaresɛm bi wɔ hɔ a wo ne ɔbɛrima ne ɔbaa te ɔdɔ no mu ɛnhyɛ daa ɛnyɛ concrete nti ɛno ba a yɛwɔ ho akwankyerɛ a yɛde ma wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kafra ɔdɔ no ɛho bɛyɛ concrete ama wo yo meda ase sɛ watumi akyerɛkyerɛ wakasa w'ani gu so a wohwɛ sɛnea saa candles ne nyinaa atumi ɛyɛ de boa sunsun mu yɛ mebisa agya sɛ ɛba ne sɛn botae bɛnti na amanfoɔ tu gu so ate nkɔnsan wonam baabi a nkɔnsan amanfoɔ agye watom a ɛba ha saa dwuma pɛ bɛn pɔtɛnti a amanfoɔ agye watom saa meda ase bebree ɛyɛ yɛ nnwuma ɛne sɛnea yɛ product ne teɛ nkɔnsan yɛ nnwuma so ani papapapa ɛdɔm dodo a mobɛto wɔn ne ayi nyinaa wɔn kyerɛ sɛ product no wɔn fa kɔyɛ wɔn asɔre wɔn fa kɔyɛ wɔn nnwuma wɔn nyinaa wɔn ba ɛbɛdi ho adanseɛ saa nso na yɛn ankasa nso yɛn nnwuma a ɛwɔ ha no nso boa ama dwumadie no kɔ so nti obi wɔ hɔ ɔba nkɔnsan dim obi wɔ nso a na ɔbɛfa kɔ obi wɔ nso ɔba a yɛnya abotrɛ ɛkyerɛkyerɛ nea wɔn ti aseɛ wɔyɛ no biara anaa nneɛma a yɛyi si biara woba na wopɛ bia anaa wonya nkyerɛkyerɛ mu a woba a yɛkyerɛkyerɛ mu a wote aseɛ yie ɛno nti na wo ɛdɔm so mu bu fa so saa yo ɛgya mɛda wase paa ɛne wo nnwuma paa woyɛ na membisa sisi a metutu m'ani saa ɛgya mahu book wei a kyerɛ sɛ ɛno nso bɔ nipa ho ban paa ɛfiri nnyama book yi nso sɛ bi a obi nya saa ɔyɛ sii bi na ɔnya book yi a dwuma bɛn paa na book yi bɛtumi adi ama nipa medase bebree ɔyɛ so yɛ a wohu yi ɛne nhaban ahodoɔ ɛne nea wohu wɔ ha yi nyinaa ɛwɔ book no na ɛkyerɛ ɛkwan a wobɛfa so adwuzi a ɛbɛbɔ ho ban afiri nneɛma bɔne ho sunsun bɔne ho negativities challenges biara a wonya afiri afoforɔ hɔ ɛne atamfo hɔ nti sɛ book wo saka bi na wo use a anaa wo kenkan a ɛno nso ma wo akwankyerɛ ɛma wotumi ho deɛ ɛkɔ so okay ɛgya yɛbɛda wase sɛ yɛtu a na momba ha na wakyerɛkyerɛ bɛmu dan sɛ ɔbɛkyerɛ baabi ku pɔten a wowɔ sɛnea yɛdii kankan ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo hwɛ wo no ɛbɛhu sɛ ampa ɛha ɛna mehwɛ nkɔnsan a mehu no na ahwɛfoɔ ne customers obi a wɔpɛ wɔ akyiri akwan asɔfoɔ nyinaa bɛhu baabi a wowɔ yo medase bebree nkɔnsan ɛwɔ ampa dogro yɛwɔ police barrier hɔ wodu abrosan bi si hɔ abrosan no aseɛ wobɛhu sɛ yɛ bie store yɛ sambɔɔdo no nso bɔ anim a yɛhwɛ nkɔnsan a yɛba yɛ spiritual center woba hɔ a wo nsa bɛka yɛn wohwehwɛ yɛn nso na wobɛfrɛ yɛn ahomatoro so a frɛ yɛn 020 77 68 699 020 77 68 699 baako nso yɛ 026 baako nso yɛ 026 1428 205 026 142805 wopɛ yɛ WhatsApp line so a ɛyɛ 0242 33 4531 0242 33 4531 ɛnkɔnsan no brana wobɛnya wo healing brana wobɛnya wo kunimdie brana wokɔ so wɔbɛyɛ yie ama wo alright see a woti wa kasa wa hu bi wa hwe bi wati bi ewo wasom se wo apart wo Ghana baby bia wo Ghana ha anasa wo amanane na wo pesunsu mu boafo obetumi aboa agye wa fi wo hihia mu onkwada na mu wani sotie ma me pato me kanfo enkonsan ekira kwan ediama se wo ye sofo malam konfo brampo na wo kanti na enye ye wo ye hwe aha ye nsum boso wa nyankopon di de ye adwuma enti twa na mo bra na bibia betumi awie peye ediama hwe bo dan se wo hwe nkasa na wo hwe bibia mo be hwe wo TV na anim anase screen na ase wo be se number ni guase bo mo dan se wo be frɛ na nkwaje be ye wo dia me da ase